OKFM 101.7. Now when him say Abrabopa dwumadie ye chance ya wonu aba Akosua Aboagye yesua de ansana ya toaso na ene message a mede ema wo no. You are not defeated until you are discouraged on the inside. You are not defeated until you are discouraged on the inside. Se wo bobra wonye ninkukuo kopem se wo mu no wabam wabuo. Se wabam bu ewo wo mu utim se abam bu aba hopelessness bi aba, you are so discouraged ehode na wo yama abrabo adi wo sunkunim. Etia woni ema bi wo esesa wo tiase ne ema bi wo esesa wo yese de be ya wo ma discouragement anase abamubuo eni wo so hene. And you are defeated only when you are discouraged on the inside. Na owure bi na abrabo afono no enna okakire ne namfofo se mommom paye mame na afede mabre abrabo metaria na mawai eniema nyina enkoyie enti wo nim ne namfofo nyina ahia no mo se ye bom paye e de amaye nua ba me ya wo se abrabo ekutia ne nti wo mo bom paye no unim se bom paye so nyame wo ye paye botiefo wotie enna wo soma na bofo mo be ye omoa enna wo bofo ye superior angel no ye wo angels nketenkete wo ho a ye soma mo kodi dwuma wo kona kodi dwuma ya no wanya wings na se won tabane na emu tre enna superior angel na angel panyine frɛ ketwa no no ba na o se bra abrantie bia bamu abu me pese wo kohye ne nkran ema me na wo kona wo ye adwuma ne yi a na watimi anya ntaban na watimi yetu enna obusa se na abrantie na die pa na eye no ada die nya wawu ana so obewu ana se yare bia bono ana enna o se enye yare enna eno nso so a enye owu no oba bewuo enna enye ne sikasam na ato ape eye serious pa. That man is discouraged na bamu abu abamubuo ya de bia ehu etu obofo no kra esuma obofo ketwa na manaba no o ma ne hu se adwuma na wo baba yenya adwuma ketwa e se wo bia na bamu abuo no eya na eden se obetimi ahye ne hu nkran enti enne no message amede ma wo ne say you are only defeated when you are discouraged on the inside. Na etore bia de na de abamubuo ba etore bia Abraboma kukuhyi ase se de wusi pe woniema wo anya ne saa ebia ware kra wo kwa ase na wo anisuade hunu bi wo koye enye saa ne ban na wabamu abu adwuma bia wo hya ase wo koye wo tan bia wunyae na mo wabamu abu anase tore bia wadanfo bia kofa obi tre wo wodi wo hwamo na mo wabamu abu wo sika bia wo hya ase se wo di ye business sika no wahye na mo wabamu abu obi won so na bamu timi bu se adan na wonyame kwan ya wo de me fa so yi ekwan yi menti ase anase obuse rade se rade na adai ena kwan we na wode me fa so anase wodi adesede bia to Nyankopon anim adesede na ache waiting period no ache emada eno nso etimi di abamubuo eba enti sane ema wanyina they breed discouragement ena to de bi nso a abamubuo timi ba ebra wode ho tutu obi comparison wo show abrabo na wo show obi abrabo wo ase na we die me classmate wo kona nim sen me anasa asemesimi ne frabusua baakum wokɔ nanim kyɛn me etu do ho tutu obi nso a etimi ema wabamu ebu ema ɛyɛ areho pa na ne nyinaa yade bi etimi si ɛwɔ abrabɔ mu a etimi ma awereho ɛhyɛ yakoma ma ɛna tore bi abamu bu etimi ba wo mpɛ so obekɔ nipam asɔre kra wo mpɛ so obekɔ biem wona fofo mpɛ so obefrɛ obi abiem na wakyɛn ho wo isolate ho sana ya na bonsam ne nani agye efisa sabre no eno obetimi ama adwembɔne bebre aba wo tirim na watimi edi wunya eti discouragement anasa abambuo de eye bibia eni kwanse soso se ye yafam de biara se ebre bi abamubuo eba no ye betimi aye ho adwuma na ye to ase na aboaye ne agye ye ho efiri abamubuo sunsum wotore bia eya ebefa yesu enomum na ekutia ye enti wobebusa ho se ne Akosua edi enema bi na sese meye ansa na aboa me ebra mabamu ye abuo memfa nsa Abraboma kukuhyi ase fi sa abrabo no ohaw ne abenedie ka ho se obi ka kire wo sa abrabo no eye smooth anipa no wadadaw ente sa we live in a fallen world ewiase na ye wom eye wiase a ahwe ase eti se wo wom a abenedie ene ohaw eka abrabo ho ti ase sa ye woni ema bi wo asa wo ti ase emo asomdue ema hu se ewiase na maba bepie mu no eye wiase a wo haw ene abenedie eka abrabo ho disappointment eka abrabo ho
enya akowa akoma panti eno nche se obi a obehia ne bia enso wa akoma pa te saa de na se menye naive menye myopic oho menye obi ase de ye se oni kwan se me de makoma yenti eni kwan se obi ye me bone ena se obi disappointment ka brabo ho betrayers e ka brabo ho se nipa edu hwamo se wonsa e wo fom e ka brabo ho nyame fa nipam ena buo nipa bonsam so efa nipam ena kutie nipa eti asesa wote ase se wonya sante ase no a wo ma wabamu emu bebrefi se wonim se eka abrabo ho betimi anya trust bi wo betimi agi obi adi na nipa na gidie na wode ama no na nipa na ama wonsa awofom enu nti ebre bia wabamu yebu ebre bibia towo ananse bia wodi sika kohye business bi mu na ahye no memo wabamu so eka abrabo wotimi hye ase is a Bible cracker so what ni wo hye ase mprenso a wo besore mprenso nti eho no na ama wo enkranhye bi se eka abrabo ho eti enye bibia enwanwa enye se wo hye ni mu se besi na emom se esia enye bibia enwanwa bebre ena to de bia abamubuo ba eya kai babia wo firi ba menua eya kai babia wo firi ba menhye babia wo kọ emu abamumu remember where you are coming from babia nyankopon yi wo firi ye hwe babia wo hye ase enwe bia na etwemu single room na bia nipa 30 ena na mugu ho ena wo nko a wote wo flat mu enwe bia etwemu na wo han dan ena wote wo fie enwe bia na etwemu na wo pechi obi nchen ena wotimi han dan kai sa de no kai wachi if you remember where you are coming from babia nyame yi wo free ya ebemma wonya nkranhye bi revival bi besane wo wakoma mfisa wo se wo se awrade woni medini yi na emam sa wo de ho toto nkrofo de bia wabam bebu if say you will not be the first or you will not be the last eti de bia so person wo ye comparison ma don't compare your life with other people's life compare your life with your past ne etwemu babia nyankopon yi wo free ye ene babia wo de wo ekro ena de ba ko esesa wo tia center ye wo seed time ene ye wo harvest enti ye wo ebra ye dua ene wo bra ye twa eti esesa wo nya abotre ade bi wo ho asa wo ye a enya wo ye na no wo twa so aba abrabo ne ntesa wobi wo ha wo tu anamo bi opese animu ya na ade na wo ye no wo twa so aba enye se wo share business na se na business na prosper eto de bi a wo hia experience bi enye se wo ware ye na ware ye no aye smooth na bibia da kwantempon so de bi enye sa na abrabo ne tie asese ye wo seed time ene ye wo harvest time ye wo bra ye dua ene ye wo bra ye twa enti e bra wo dua na se brenson se wo betwa eye nya abotre e wo ho na ebetimi aboa wo ene se wo hye wo words yie ensem be ne free wonu mu ba if your words are full of negativity abamubu a eno nso ma wabambu ne yekese who read the Bible no say David encouraged himself edrum rebi na David ne kra wura ho eno se me kra aden no waboto sa Kenya wo ho fa wo wure sha asafo awradim kai de nyame ayama wo ne Kenya wo ho enti ensem afiri wonu mu ba no ho hia menke kansem a emma wo mmoa ensem ma asede wo abrabo no wapem kase anidaso wo ho wo nyame ka me ho woni ba bi ode me kro so woni madwen kro wo gene fa me ho enye bone so obema me dachi ene awieye pa eno nso eya ade bi esese wo hye it will confess the goodness of God now will confess say God has a plan for my life onyame wo botaye ma me da wonyankopon akoma so onyame wo dwene me ho saa niema ni nyina etimi ehye nkran ema eniema nyina nso etimi tumpon ade ba ko nso abamubu oba wo betimi aye ne se wo behye obi nkran etore bia wo hye obi nkran na wo nso nkran hye na ebi e count if you say you give what you have there would dey mano na wo nso so wunya eti to na bia enye se wabamu obu no wa wabamu obi wo na ono no ebi a wo tofom pa hye ne nkran buo nipa ede anigye eni nkranhye bi ebebro se de be ye bekoyie ana kan hunu say God will never fail you onyame wo ni hwamo da san nyame na wo de ho ato no so no onye nyame ya wodi hwamo wo ye no kwafo. He is a faithful God. It is one na ado ho ato no so dia de obo so ne asase na wo do wo no na ado ho ato no so dia ene ma me onni hwamo da ena sai kai biem say God is good and he does good onyame wo ye na de wo ye bia nso ye etore bia ya na ye ntiase nanso wonya sa fundamental principle ne say onyame ya say abamubu obabu say you encourage yourself, you inspire yourself. Eniama wo hwe no social media no mo ani na ho obi wo follow na da bia no ye depressed no wabamu obu follow nkrofo a wodi wo machi a wo messages no ehye wo nkran enye obi a na wo follow no Facebook obi a na wo follow no Instagram obi a na wo hwe no video e wo YouTube busa ho say wo hwe video no wi a ede na ye wo bomodian se messages ahodo a ekɔ wutim no wakoma mu a edi nkranhye ebre wo no eno na wo de beye adwuma
na ebasa ebetimi aboa ama niema etimi etumpon na de medi wie ne say God is greater than your discouragement onyame wososen abamubuo no. God is greater than gossips. God is greater than disappointment. Adeɛ bi a ato wo no de woto mu no wososen de wo wiase onyame wososen sa adeɛ no. Wadwuma na sikasɛm ayɛ basa no onyame wososen sa adeɛ no. Konkonsa na nkrofo di fa ho no onyame wososen sa adeɛ no. Negative comment bi obi chon wo social media no, God is bigger and greater than that. Obi a obi tray wo obi o disappoint wo no onyame wososen sa adeɛ no. It is Nyankopɔn sosen sa adeɛ no dia. Any at the end of the day no what the enkunimdie bi ebebro evi se wo mo di wo ho to asafo awurade so no ade nyina ediboa won na ewie won yie enti ene you are only defeated when you are discouraged on the inside. Wo responsibility say ebre bi abamubuo ba no wo be kai the goodness of God wo be kai baby awufre wo be kai say Abrabopa no hawo ne abenidie ka ho nanso onyame de wo be fam na ose wo dachi bi ma wasa dachi no ebeye nkunimdie edi ama wonti memma ho kwan ema abamubuo enye wabrabo emoso. OKFM 101.7